Say Ojurano Fofia Edikan 31st October no. And then say Fofia Sumu can say and can say pa. Also can say everything say be Ojurano say. So no, half of my home. ATI. I am not saying home. Simeni. Omode benyi be me si ba no si asemi so no de aba ba sabe twene di akire sala na de abedru satefne fi ha ATI. Yo sana na president na tuaso no enya president kese e na president o se sabe fo fi ne biti ase wi a na president tuaso no enya president kese na so na trase de president no se na mamre titie Ozo we osube du ba ko no leto so nkuno na wotwe no efiada ansa na president no ekosi ni fiada na nyina ade yo ya husiesie nkwa Yo. osi fiada no ansa na be pa ma president na ba no elbe ya husiesie nkwa ATI. ya bia santuma wo ebi sese bia me bia ti nyan kama ATI. fiada no ekosi ni na wotwe sa fiada no 14th no yo yesuma me ekosi wia hino yo se sa fiada no eya 14th of November no esuma ko se wia hino ade fiada no Yo. fiada consider ajuada fiada na yesuma me de se wia hino ne niam nyina akoma no Yo. se be suma no se wia hino me nyina akoma no de be ya bo se wo so de bayere se be ya bo hu se amamre so ye o de bayire na enye me ka hu nyina aba ATI. ne tuada na ye chido se ne juada no eye tiduo 17th November zundu ba ko to sundu nso afena na ye be fitu na se o se fe ni fitu na se pe kon so pe so pa na duro ho ATI. na tuada no se sa juada no ko pamprase ya chemade bantuma na bremai so be ko ma France na chamade ba tuma na bremai ATI. na ima bishia me wo bremai se na sa se ma be no bremai na fofi edikan de bantuma hen wo baba ha se se ho pie di ga ba pa ne baba yoro na so ha esum no de ebe wo yo se so kese we so kese o bi a eye no ko me free bremai no an me ba na begina aba chemate yo na fi ma fam ho de ba o se brema ho tuma France ba tuma o no jina ko ya ma de jina ko brema wi a o ya ma de jina wi no na mu jina so ba ho na mu jina ba brema ho we de ewu ye no jina wi a ko da santa hayara ye ba chama ti fi ho Africa bu ho no ho ne rura o se san ho be fra pa kan ATI. fiada ya konfo yo ne fiera no wu ko la no sabe rura na konfo nyina so ba ene ma busu ne be ba me be na shia na bosu na so nyina be ba be sia ne rura ye so ma de e ya wada se ne ya wada Yo. ko ina me ko ko fie so yo ko dom na se so be ko nya fie so be ko dom na se adum ko bantuma be ma ko ba so be ko no be bia fort no wo o be ko anu be bia fort no no 59 e kwanta nine Yo. ene dum afo dum ni o be ko ba fort no ho ko nantie ho wo ti ase o be ko na se ho e wo su ase achemade a chama de baba na ima no asa pa na e fi ho be wi bia no na wi ano we nyina bia nsa ne ya bua wa hata o se na wi ano so we nyina wi anopa ni nyina wi a na wi ano atanse abuja kase wa ha ATI. ma ya ko na mama ine ne na na ama ne yo se se buja kase ni nyina tanse wi a mo sa da no ano bona no mama ni nyina ma de abere sa ma he ko pe ko se apa se samra so sama ni ko pe ko se ba ATI. jo fiada
Sinifiada. ɛne kɔmfa no kye Se sabe obi konfa no che. akora hene no no so tene ofu Sabe now agora hene aba odo na mo pon no so tene na ba kem no oba. ɛma ne nyinaa aba ha ma So oba de me nyina ba sa te na so a. sia ayɛ So oba ma ne se ye bia no na mo pon trans na ye. abɛsom wɔ ha So ma pon na ma ba so ke se wa ha. ɔbɛwie fiada na ne memmerɛ da no nyinaa yɛkɔ da kɛseɛ wɔ ha O so ba fie na wia. Fela na no be se ho ne akoya kese a chance dwabrum ha. Remember that. saa berɛ ne yɛhyɛ nnipa animuonyam nnipa abɔ Yom. yɛhyɛ O se samra na hene. Sabi abrawo dwuni pa ho o mo asum santeman animuonyam se o hye be biara no. Samra no na o da na di e se de bana animuonyam. yɛde asantuma awiambɔ saa berɛ na ne yɛyi ɛfiri hɔ O se samra mo so de santeman wi amano so. Samra so yom firi ho. Bi se sabi no mo ye no amfa no kwam. na ne kwasi ada So le kwasi na na makɔ bamprase asɔrɔmampɔn so ko man pranse wa ko so man po. sɛ tunyam kɛse hɔ Ko so man po so tu na kase wo. na masa akɔ subenso asafo hɛn wɔ hɔ subenso kɔrara bɛm wɔ Ọba subenso asafani wɔ ɔna ɔbɛ bɔ hɔ hɔnom nyinaa sɛ mo gya hɔ sisi hɔ makmakmakmakma odua suman odwira suman ɔde ma wo asafo hɛn so ɔde ma wo hɔ ne wɔ odua hene wɔ hɔ so odwira hene wɔ hɔ wobɛkɔ akɔhwɛ hɔ sɛ de sitiɛ sɛ sɛ mɛkɔ so panaba wɔ hɔ hɔ bisɛ hɔ de yɛ bunu sɛ santehene namane ɛhɔ ne hɔ akɔ sɛ esie hɔ ɛhɔ sɛ ɔde sitiɛ ɔsɛ ne kɔsi ɛda no ne duada sɛ ne duada na sɛbe yɛde ɛyi ka busumuru sɛ ne duada no ɛde ɛbɔ kɛseɛ ɛde ka busumuru ɛsɛ sɛbi fia ka busumuru no ɛnso anim ha deɛ bɛyɛ sɛ sɛbi ɛbra wɔn deɛ ɛnim ha yɛra de ato ha no ayɛ ne ha yaa duada sɛ ne ade kyerɛ brada no na afei yɛbɔ no su sɛ ɔde kwan so fia ka busumuru ne brada no yɛabɔ no su afiri maprase ɛde aba ha nsuo ne firi tɔnɔ bɔ ase twɛbɔdɔm sɛ nsuo firi tɔnɔ bɔ ase twɛbɔdɔm na yɛde aba sɛ yɛbɛba ɛde abɛbɔ no su na kyerɛ sɛ nsuo no aba ama ɛyi nsuo ha sɛ ɔde nsuo no ba na ama ne sɛ ɔde yɛ no ɔde ayɛ ma asateman abrɛ no nso na akrafohene ne asamfohene yɔm sumukɔ ne yɛde aba sɛ saa mmerɛ no ana asampɔhene akrafɔhene kɔbea ɔno busumuru akɔ na ɔmo de saa de adabaka mu de firi akyɛwade ɛde aba ha na busumuru hene nam fam ne da no kɔ ho fiada deɛ na sumangorɔ ahene ɔsɛ bi fira no sumangorɔ ahene kwasi ada deɛ na ɛyaboa dɛ ɛtoa soɔ no na sɛwi ahene ɔde ba yere no nyinaa ɛba ewie nyinaa asɛmɛ ne sɛ sɛwia no manya akoma no nea ɔde ɛtoa soɔ no na sɛwia hene ɔde nama ne nyinaa bayere nyinaa ɔde ba ɛkɔ sɛ so nso ɔbɛkɔ ɛsɛ soso sɛ so ɛnso mɛkɔ akɔkɔ ɛso wɔ hɔ sɛsɛ so baabi a ɔhɔ nom a wɔakɔ akɔbɔ asu wɔ hɔ ɔda nsuo no mu ɔsɛ ɔda nsu mu sɛ so yi na ɛhwɛ so ɔsɛ sɛ so ne hwɛ so wɔ hɔ ɔkɔ no aboa no so ɔbɛkɔ so ɔno nso ne ɔboa ne ho ɛtwa ewura ɛno yɛ fiada no akrabada no ɛhɔ de odwa mekra wɔ nti yɛkɔ nsuo no yɔm ɔsɛ no ne ewukɔda no ɛkradwada no ɔkɔ nsuo no nso ansa kodwa ne kra hɔ ansa na ɔba ha wiansa na afei yɔm akyase bi akɔsi kɛse ɔsɛ ewie bi nyinaa wie ansa na akɔsida kɛseɛ atwa apere toɔ no ɔtranseɛ di akɔsida kɛseɛ ɛrɛhyɛ yɛde yi musuo de atwa santema kra ama no asa gyina sɛ hɔ wɔde no wɔkyerɛ nyinaa sɛ wei nyinaa santeman hyehyɛɛ no no yɛde yi musuo adwa santeman asanteman susum no asan kanya no ho ɛkyɛ wɔfa na ɔyɛ 61 na mmaa bio so ɔno na wɔfa tumfɔ kɔ abɛtwitwe 1961 ɔyɛɛ no ɛdɛ bio nso sɛbe ɔpɛnsoɔ wɔn na fiti aseɛ ɔba yi ɔsɛ bɛhyɛ mu kra sɛ nananom nyinaa mo nhyɛ no nso sɛ bɛyɛ twɛdwira kɛseɛ asanteman sunsum
until coin na so se be shibu kra aye de bibi e se wo ye bia asa tuma ko nanim yom asantumai kotokohene de okoko kaaye obi atimi ni filinse sampa oha ne dia sekwa no ne dia menye ode bayire wa besom sade dia entra sade na ne dia obi atimi na se be bi pija no abata te dia sade wa pija no ona moye kuntun katamo ho moye kase ko sa moye sebe kutua sade ne kwa so That's we that's c'est ça oui we do ma ça we are say ne ba ani fiapre c'est wo mo odi ekodru ho bi ne ko chichire antonie yom fiapre sunyan krasa yom c'est ça oui we do ma c'est ya sebe ewura akun mo ne ko bi ho ebi ani fiapre ebi se ko chichire sunyan krasa bi na ko tin no antonie didina sebe sa je kunti ro ko bi ho so we are masi a o we are masi bia o de ne ba fia pri what na bre no so o pe jano o se sa de ne so bibia kwa amamre kwa so no na de o de ntubu ase fiti de no sa no de na de yom se we do se fa yenti no se twa papa nyamai we opa de wie no do we shemen sa ma dwiro ho chesu dae do be wayo yom se odumase no wa nyina fa we odumase mu sabe amayofo abeti shem na so sa tamamre amane ensesa e be gina ho so si ya mokom so nwa so oyina zafi si tro be pija fia de be pija atoni be pija meje be pija o si nkodi mo be pija mu nyina sa tena ne dia no bia dia tu ba ko pe abo so be pija ifuni bi so anfi mo on mo be pija wo mo sabe ngira sa tene wo ko de tiri obi atiri ne yo se ngira mo so so se o ye afi ti lo se be jojo ni ria eso pija mo pija wo mo ya mo so de sa tiri mo no so no e be promise na promise kutu kata mo ho akope ne sa tiri ya ka no osedu ọmọ mi pẹjọ wá ọmọ nàmọ hunu ọmọ nyinaa ẹsọmọ ni mo nyam sàtìmọ ẹbẹ bíyà ní sika ọkà bíyà no ẹsọ pẹjọ bí ọpẹjọ ọwọ akọdúró họ.